memfa ensio enyina manum ekasa nkyerɛ no oframa no pawo oframa wiao oframa numero ensio tokra no oframa ya meba misami yade so oframa na samama a meti no wukuada Obahin bebre ano poku are no mawa no asante kotoko no so ni ebedi akon aboabo ho etuo ne to na sakra abo ankwa ye de etiri beto ho asem no frititio efrititio dmankoma ade no yamfa anto de da na efrato enne Alandu Media yaba bepie mu ewo Kuntenasemanhene ahemfie bari ma ahemfie pe ena meka ho asemi eye Kotokohene krobe refi asante Kotokohene ne wofa ahemfie ene abedui na ye baaya wohwe kuntunkuru ne brisi ye tutu a ne kire se eye asante man anasa eye asante adwuma atade ne hyeye nenne eye ni gisem esanse eye kuromiyenu ena won besre ensaye ewo bema ho na do de nam eye KNG Herbal kofa bai eye Yura Kennedy a edin adodo na taade nimu no anytime Herbal anytime Herbal ena Kuntenasemanhene ene natena nkonya ehwe ne modern ba wobo ene ne mapa wada na de ne suban pa wada na de akira amanfo no won hu se ese na efata se ye bono abaso eno nti enne Kuntenasemanhene bebo time Herbal eye Nkosuohene eno nti se wo hwa santene ato no Herbal fo nko a ye mame eye educhumwa wone eye wofa me de sanda de me friend no eye emrante hene nua ba ena ono so etoso no Dr. Kennedy one ne ho kani ena wo mo so tutu omontuma fefefa won etwen oba pade se ya enimonyam ba na kanukunu ho se ye mochi dombim se ye ta ho na se wotu a na enso etim give us Herbal and our friends so Dr. Mensa asama do you soon and they one akanina and a do abebu domu better won ya echi na ya pijan ayeno eye Nkosuohene ewo Kuntenase enti enne kan ho ni yemfanso ayini na emra emsom esansa asante amamreni asante amanene efe yewura brempon awasa yewura ba eye ohene ba abrenyase afari ehene Dr. Kennedy one ne ho kani ena omo etwam sese eye yewura brempon asante hene brempon eye abrenyase afari ehene ena odra wochia eye sompa eye Nkosuohene fofra wo bei wochia won se de mpani esese mfani de ma de ni de se no waye Ibrahim Ponti no odu anu ama omuso no wachia no ama no aye fe wahene yema wakwaba enne ye bedu ye ne enya ne nte yese sa enye eye Dr. Kennedy nko ene ebeso aye nemum ya de ya bibiara na ensia pia kwabra ensia pia na odi ne dwuma e wo Fox FM sensem training no enne ono so adidi atono ye obedi eye ne kuro akonya obehye akonya no so ehye Kuntenase ehene ase momie tie enwuma na se momie mfa de ekoso ne bi na ento aso
Efri ewia donko abepem enyume no nan empemu. Barima Kuntenasemanhene. Ena wone natena nkunya. Atene fefefa. Eye ntahra. Ebi edine ne mu ba. Barima Kuntenase. Ena ojuti data ya. Eye akofuna nsia. Edine ne mu ojije ne tata de ne eba. Etumpanso edi him. On de dine yo. Barima eyewa. Oyoko dishiproko pe eyewa. Muna mofa dia mofa ne bum. Muna moye mmem. Ya chichira sante ne yebo asante na sa yokufo nka wana asante nya asante. Mo pia. Asante hene wo fa proko pe. Ohene wo nkaso. Kuntenasemanhene ene etutu tata ya owetenase na sebio son sebie nyato na manfo abesi ye adehemante mienu a ene obehye wonen monyam no omo asibibi ede akire no ohene mo pia enunti enne eye Herbal anasa ye time Herbal nso yenti enne eye Herbal doctors ni nyinara omunyina do do abebodu mama no ayefe sanso so ena ye nua ba ko a eye sini twemo ye sini mu adwuma no otwasini eye mpasere eye osode ena fe nso eye nsemtwefo a time Herbal anyone ye dwuma nyinara ayen so ye ka ho bielo ye dodo ababe bodum enti ema mu nyina kwa abasa ma mu nyina atenase se de yedina mu yedina enan so hwese ye bejeje be ma baba be ma tenase bia ansana yeso so ye nyakwan atenase na edede wo ho so atonso Zebere medra o kwaji ne gwa fefefe na fe yede ne dwumadie no ahyehye so na bare matena sewie no na yesi entwene so ekire se front on front yesi so no na enyom kron so ehun so abegya mu kakra barima wo bememu apa wo bememu e kasa se bemen sinsu mu no ahama onu ane barima Kuntenase barima atenase ya yesi eye entwene so no na se dwumadie na kwan mu atena no abrenyase afare hene yewra brempon a osaye wo hene eba ono ena yehu misisi Kuntenase echiame
ene na no matena nkonya ena wo nyina atena se fefefa ye twense eye chiame be makwan amma na nanom abemma berema atena se so ma berema atena se bia na afi dia kan ye de atoa eye muso be se dia na nanom say ye adwuma da bia na so na fo berema o pia Kuntenase ade hye omukopie mu orabra o ma na musini asese eye berema ade na ka na mamu hu no ena ye hu ni mfonye ni esese ye ohene waba atenase sisi ebre asosa chiame ebe ma na nanomo ekwan na omo ababema eye berema atenase ene akwawa Yo, Mira, Miss Wabu, what I say, dear, what our man, Sequanda, the Nanum, and the Nanum of Fritz, a baby Nano. Let's say, no matter more cover. Yo, Nana country, a common, Ambo, Bema, a continue, and a dream was say, no watch out. Yo, akomuhine wakomuhine ni jasene na asache konkoma sukotihine ene duya no so sache we wa wakomuhine wode kwano hene no so duya o sache we unifa hene akomuhine ano no so asache we wa utwafa hene wode hie awo atwesini ebri opeja no so eduya doctor so echiawe yiba wadaroma obinku hene ena eduya no so ese achiawe yiba wadaroma ojase awo ye piase hene no so eduya wo sa achiawe Okobia hene ono no so due wani Ibra odabe hene so abonu ma se achiawe otutu ye onana prekope no si akwan no so asa achiawe wa otufu hene no so due eye nkonya swafo hene anadabra no so sachawi Ibra madaruma osana hene no so edu he sana wani Ibra madaruma usodo hene ana twasi madaruma bema hene ana no so etwasi Ibra madaruma chidom Liba pejini suni dine chipe fe Wanim aye ebe chidom sesei enchia no awie no afei na yeduru enne die ntia ede eba Kuntenase ahemfie
eye ba kupe eye yewra Kennedy a wono eye kofa time Herbal eba ye no enne eye ni nsuaye a wo besuaye se eye Kuntenasemanhene Nkosuohene no ye besire bi na busuapanyin besire bi amano na wosire nsuaye na nanom akanso atunifo asire nsuaye ne bi ede amano ene no ene edrusu enti yenhwe jami bu so nante si ha na de wo hono so omode abowo na ya to so afiri ho yo bema chiami Otumfour ka say mi ne ya ojina yi ofri atuma da ho aye na busia ede ekure ye pem koso ye pese kure peja e pese kure yi enmonyam hye ebe kure yi enunti otum ya na aye obarima aji abo ehu no ohun se obarima betimi asonu mu abata na chi ama Kuntenasemanhene akonya peja enunti eno afa no se o mejina no na boa no na Kuntenasemanhene ekuro no empeja enkwa ani eti se ekwa wo mu a ene ye dasre insaye edi amano yala biso said the whole people ekasemi no Yesempa anakontre Nkosuohene Media. Because the whole people Nkosuohene. No one see. Now this video I can't remember the name. Emma. I can't remember. You and you. Maybe I can remember like I said. You will be a person. I'll go. What does he have? To put you. The Kuntenasemanhene Otumfour and the young I want to show Kuntenasemanhene. Now, Ben Otumfour, and free Kuntenasemanhene, you know, it is a machine in one, and then you everything. You can't go to one in the year. What do you must say? Oh, the boy, my Kuntenasemanhene will put you up. Oh, but you can every free near me, Ama. Never say I did near my papa Kuntenasemanhene. Tell your friend, Nkosuohene. Nkosuohene, you will meet you and say, you see, Bono. You will hear me. Brother said you would do it here. Said you bought Nkosuohene. You said you promised after that you would hear Nkosuohene. The sorrow and you are able. What the other effort? You got the effort. Who is that? That's what you tell you. Who is that? Said you are. You means can you tell me to listen to so kind? As you are about media, to you with the you are more fire. You hope to say you got a more fire. Because what do you preoccupied? Obi and Nkosuohene. We build music. But when you lady and I just always a waffle, 2 million. Then why you got the amount with the old one wash with money do know. And my young will know that. The sun said, I ship my nano, I cannot come.
ni nyina ya ta na tumi esire so na bi mo obi tumi toa na contest akọ ewa de wa ye de message na nso be shi ka o ba na amara sa na kisi o ba no so wo dum ahwe mu din na hwe so eya ko obi ni ngu se ana de ewa ma dawo Nkosuohene ye yesire bia ma Zadu mo jina chi ni na modu ko ti bi grab ni so kota na chi ko wa na bi ya to so ni wa ra ya ko ti ya ko se de konta se pese ko so ba konta se na ni nyam ni butu ko so na wanya yesire bia ma be ma o be no be yan ko so wa ye de ne kese itime di no be ya mra kakra asa ama ni wa ra wa ko ti ya ko Sinsa kwa umo Nanku Mwana shame Yedi kare Yuga ni edana sika pa Bile saa dibre we Na wo meto kontasi memhadi Kontasi mntibida Siya wa Nkosuohene Yi ne day Eyi ura daru o bia bia mai edana sinyami shiraru so bobo na nan ebiri ni enya Nkosuo so he wo wura ah wadaruma ye kan Nkosuo de ya tokoso ma wo se chiri nyembe tokoso yu yam wo kure na kure obi ewu sa Nkosuo na de ma wono mo asaja na waye mu adwuma so wadaruma se bi kura na apia baabi na mbrati ni mabakra ehia binye na ohuru yewura wo ma mbrati anya adwuma bi te bawon ya ni na aye Nkosuo me kana tete wo duma fo ni na fo du wa chire nyada sanya wo yam ye eti na so eti wa chire yewura adaro ma ko baba mo na be ko Marikwa no se wasi bi chiro. Yeah. Abranti awo ba. Am se udin dia Nkosuo so wa wodi dia. E bodin a na enyuma ka. Ad dia. E bonto obi anim. E bonto dia Nkosuo a obi anim Nkosuo na ju yeah, hello. Sabe, nano é castanho. Só na nano assunto é uma parte do sumo. Uma mídia ou ele para moi, ele fala, mas não fala não muito de hoje. Deu lá, vai dar uma. Não sei. Qual uma? Nananom edi ofutuo na afen so omode omosre nsuaye de ma eye Yewura Kennedy a obey berema enso de na futuo ema eye Nkosuohene obey Otumfour poko are Nkosuohene ana ebo Nkosuo akonya Tumpa inti obo Nkosuo akonya no and he said this year ebedi ebie ombenya mpuntiu ombenya Nkosuo o mo problem Nkosuo de se de mawa when you are here and a drink at home. Elshe, Puno, and now Omano and Council.
senior the day adwuma ebeba ɔman mu na mrantie maba ishe anya biai na kunu na amaisino apa na ntuma pa efra nti nkɔso de adwuma ne sɛ amwa enyuma nkɔso ɛne yie adwuma we sɛ wonko a wontimi nyɛ wonko a wontimi nyɛ kyɛn sɛ nipa ana tobi ɛsɔ wasene na ɛyɛ me de sɛ ne ɔbɛn kuku dam adwuma wɔyɛ ɔmo yɛ bi ɛyɛ me pɛpɛ ne sɛ sɛnka adwuma sei no sɛ benka ahoɔyɛ a bi ne ade wɔ mu na mɛkyɛm sɛ ɔdɔ paa ɛwɔ adwuma mo yɛ no sɛ Dr. Fupin ne Dr. Mensa ɛsɛ Dr. Amuzu Prawa na kyerɛ sɛ ɔwusu adwuma yɛ ɔbɛ ɔwɔ kyikafo ba nti sɛ wɔn mu yɛ ne sɛ yɛ ade a na sɛ ɔbɛnya nipa asɔ na sene fei sɛ NGOs wɔne wɔn edi kita ho NGOs na wode wɔhi asɛm ɛto wɔn anim nyinaa ne sɛ ne bɛyɛ Kuntenasemanhene ebi to mpɔ ɛwɔ bɛɛ hwɛ efiri akyina kora wowɔ ɛstate wɔ adwuma no wɔne NGO ɛdi kita ho ɛde wɔhi asɛm ato wɔn anim wogyina hɔ yi sɛbe wɔnim wɔnyam wobɔ bi apon a obɛbia biewa ade wɔhi asɛm ato anim nyinaa ne Kuntenasemanhene asodi a sɛbe ɛnenɛ wɔgye ato ho so Methodistfoɔ ɛwɔ nwon bi asodi bi ɛda so sɛnea meyi ne gyefo ayɛ saa nnwuma ɛkɔma Nkosuohene a ɔbɛ ɛnyɛ sɛ ɛnɛ abɔ Nkosuohene na wote hɔ saa woyɛ biribiara na sɛde ɔhyehyɛ wo ho na wokɔ yie sɛ apakan no biribi bɛma wo na wobɛda apakan mu woyɛ nya ɔpɛ yɛma wo fan na Kuntenasemanhene kɔre bi wonyɛ mo hwee ɛba saa de a ɛbɛha gyen ɛnɛ abɛɛfo kwan so internet ɛsɛ wotumi tɔn Kuntenasemanhene man ɛwɔ abɛɛfo kwan so lake so ntwene wɔ hɔ yi na wokamfo ɛma aborɔfo ne the diaspora African for what a Kuntenasemanhene da na omote na omote the Kuntenasemanhene na omoba so musika eba na the school bi na esia na omoga boa hospital na omoga boa community center na omoga boa computer lab na omoga boa asesia o henye esi da hifie na omoga boa nti asodie deɛ eduga wo sɛ woyɛ yie so a Nyankopɔn ne nanam samanfoɔ ɛbɛhyira wosɔ bibia mu a ɛbɛyɛ sika sɛ nɛ owura wosɔate mu ne ka hyɛ wo ne sɛ adwumadi a wosɔ mu sɔ mu yie sɛ mekan no abɛɛfo kwan so na ɛhia paa internet no na wotɔn Kuntenasemanhene na open sponsors maka NGOs na open sponsors ogun kwa be faso a obenya sponsors wa business partners we plan you know o counterpart which no makasa o sponsor the media e for Kuntenasemanhene ne mamunyina sisi a enche afiwe Kuntenasemanhene homecoming Kuntenasemanhene enso papa you go very baby bi wa santi achim ha ya ebi wo pawu etidie apetifi price so mpanji ya wo yi
Mama, a contract. Uko diploma a contract. Uko Rawa a contract. Yes, a contract. I can't make a hot say. Contract is and to obey. Side my dear, you begin. Automatic member. I think better planning committee for no. Homecoming. They begin a home. Partners in Korea, a brofi. Now, a prayer, the offer to attend and take a time. Don't want to have the interview. I said, we contact the connection. Who Bemu, who DMPC, who JCC schools nowadays, who now my DMPC, who every day, who put them all the family. We are now over none and away. Now, show me. And for upon the Gadimawa. As a phobia, Wabua, Kuna, open for 1 year. Ansana a deal for 20 Bema again. Now, Wabua, Una, or now Omanwa, or pet, there was his school, the hospital, boreholes. Why you wait, the Japan crazy, or boy. Then I make a feel plan, no possibility. Now, as animal wing in a school in a dentistry, can I got to know sick? Not now a promo, it was already over. Obo kan ofi promo o hoho afi no e fane ma we nyina o o tinu ho ache etia o tu ho ache adwuma say o yin hwe tiki but so we ni here promo a we di mu o ma we Nkosuohene no epeja ohene no so yo ama ni pe tata na ni dey we dey oba e eje be koso pa na so ena master ni mani na na won so e bie e from the mouth ana business away and so na e koso so na me na e koso enti Nkosuohene ansa na e bia ponyo be ma obi na onya kono wa boa ta o mana na kono da ba wo die anya sa enti amra me de wadi sedie eto na mentanyo po anim e bo ho asa no we na de be no wai no contract a e di bracket se e man e de to ajuna ngina ajuru ko ti se be man benede e fama no ni ense ni ense ni obeye ti e jewusu se nananom e se ni obeye o nananom se o mo se ni obeye enti be fa ko jana mo and then the who average contract mine but that's why you want to for them and then will be straight inside and then na kasa say asị banye na ama anyị na-asị n'ịfamanụ na ọmụhwe anya ọbẹyẹ ọmụdụ ọma na-eche m na wanyẹ asịdị a ẹwanya ọbẹyẹ na megyina ọma no asɛm iso sɛ Kuntenasemanhene bɛyɛ ma ɔgye abɔ ama kwa gyina ɔtɔtɔ ɛde Kuntenasemanhene Nkosuohene ma owura usayi mede apakan yi a ɛsi hɔ yi ɛnam sɛ mede akonnwa no ɛkyɛ no nti mebɔ na chance mede apakan bɛnkyere yɛ mmiɛnsa kokrɔpɔnkyere yɛ baako ɛsi pim ɛka ho ne ade afena maako nsia mede bɔ owura ɔsu adwuma akyɛnseɛ mede piano ama ne de asom Kuntenasemanhene wodi kasa na yɛ de akɔsom mira Otumfour mira bi aso Kuntenasemanhene mede akonnwa no ɛkyɛ no mekyerɛ no kusa mebɔ akonnwa no ato ne fie mebɔ akonnwa no ato n'abusua mebɔ akonnwa no ato n'abusua mu mede akonnwa no kyɛ no mekyerɛ no kusa ɔno hye kɔma mu ɛkyɛ me ɔmɔ kasɛ wa no
Ajimai. Uru Adaroma, Nikoja did what Tafija Owusu Ajiman. Africa Owusu Ajimai. Mr. Adama Ukada, I can't Ukada. Senaman Munyama never shame, Ama Ebi Akame Mabusianti. Memfa ensure enyamanum Ekasa Nchino. Ofrema no Pau, Ofrema Rio, Ofrema Numero, ensure Tokra no Frame Ameba. Misami Yadie, so Ofrema Samama, Mitimu Ukada. Oh, say ye, and a Dr. Time, Nidin Assasa, is a friend what Tafrija Owusu Ajamai. I will know a Kuntenasemanhene and Nkosuohene. And was we actually review. Said the Amamani and Mania Siano. Ya bonne powder, a chest with Dinkum. And now, Quabrane as one one, a better swan. What dase akyerese ampa se enne fidi na rukoi ne din asesa aye frɛ no nana adwumadi a Kuntenasemanhene de ahye ne nsa ne de dɔɔso ye pa se de ne muduro sitie je se wono a ne betime aye enne time Herbal Dr. Kennedy ne din asesa ye frɛ no Otafrija Opoku Ajamai ono na amomade a ene esi wonsoye yase no berema ebo no Nkosuohene no about time Nkosuohene no ode apakan kan ho obo apakan kan ho ebo benchene miensa kan ho ebo akofuna ensia kan ho esade eye cheneketo akan ho ntina te se enne Nkosuohene ensuaye ye befa no Kuntenase we ye bredi kan a ye hu de keka ho eseye sesia mo hwese eye nana Otafrija wadane ahenie de efe asantahene akono asantahene efe na ekron enso Alandu Media, da yo hosi yesum santamai, yesum nananom. Eno ntu baby nananom woni baby amane ne amarme wo bia no so. Yeso so ye wo honoma. Na sade amamre ne amane etie no. Se ohene esai wia. Nananom atan konwa musire nsuaye ne bi ma no no. Eba be ma no akwaba ane atenase. On wia. Ohene a wo sai kire no no. Enso ba be hira no kose. Na afi nso so wa ma no atenas wa bona atenase eprekope enu nti enu na edurusuo omi yenhwe na yemfa dwumadie no ensi say a time Herbal enuanom me Dr. Mensa and afenso so asama do yesum ene won na give us Herbal onyina be man no ne tirim kwan wie no afen na nananom atena kwanya wo mo Kuntenase enso so be ma wahene foforo a wabayi wo mo be ma no akwaba ne atenase nti nananom ena won atene fefefa wo mo ma wahene foforo akwaba ena afenso so atenase na won ewia won wura Kuntenase hene berema Kuntenase hene ankasa nso so ba be ma no atenase na afi obebo na atenase preko na wahira no kose enso so
give us Herbal and ehu se wo che ne nua fefefe adehia ena se busunya omo so ebetai omu nua be ma echi ena wo so chi afefefe no Dr. Mensa and I watch ya a yen bema. A man more piao. And as somebody you soon Herbal and Spiritual Center. And I won you now so Emma Wunia, a tirun quano. O my yamano, I effect, or my bama, I effect to said the Indian a year Herbal Center see, or more aye, or my dog deep. Ampa enije esene fatase moji won enyi na ya twanse bare maba ba chia eye ne hinu fufuri na afi ye de yedwumadi ni nyina aba no ewie ye na se bare ma chia me adurudi na je se enchia na ano bare ma wo be memu a Ansana be ma becha ni yebo ntahra sipe pere ma becha bere ma mo pia sadie yewo se yesum Santemahene yesum nananum ntim bebe nananum obi ya ne yewo enti Alandu Media enne ensoya ye befefire ye Kuntenase ahemfie no aha ene yidi esi abrenya se afari ehene foforo waba enne afoforo mienu yewura brempon ena wochia eye wono so ne Nkosuohene no amano akwaba ena afenso atenase no yedwumadi a yedin wa Alandu Media so no say yo fe ne ye wakono so so ya se na konya ewo honom de mawo number egu screen so no betimi afa na afenso so wafre no aboa ma yabusuin atere ayekese midi ede maame fozia otwede mpo nyankopon ya adom no de adom ebo adom so a ye besa ehia bio edase makram